Omande share yede aside mu odin ebema twedi ampo nyankopon sanse aye ne pe na wama na ochi asanko abeto yembio minimi se wod koda na adepache wa na nye wa ho odin wa ho fe na se onimdie twedi ampo nyankopon na abo ye ho ban oni yen adi ni ye para ye sara na mu ne mabusiafo nso medidi ye se oni mo nso adi ni ye kwata mu nyinara ye no esua adusua gidia adusua hodo a ebetimi anya free Joshua enwuma no ne wa ya adusua ne bebre ende epese no hwe adusua etoso ensia na hwe adusua na tifi asem na ose otamfo a owoye mu anase the enemy within ye twe ho abasisia asrabanachi nemu na ye ohawa ewo mu a e kan na busua no kwan bia so wi a nema na ode call dem honom na yire ne ma ye den a omu behu na obefa bi no e be twa no it was on a big ambiguous statement si jina ye gidie mu na ye sre nyame na etimi ye sitie mana ye susu e be si ye nyina no kire wi asie wi ye die be si boni a e be free ho kra ye besan amamu nyina akwaba na afi ye de asedaso nkonso e de amamu se de biarada mudi mafidie e de to London Ghana memenda kwanfo Sabbath school e na trostemu empensempensemu mi waboafo so nko mo ha mo ba beboa me de sadisua empensempensemu e de abremo but ansa na me yi omo e de akyem no ma yenkutie enwum free singing man for home rasisia Together let us sweetly live. I am
yɛda yɛnuanom singing manfo ase anwuma omudi abedi yɛn adisua nanimo ɛde ama yɛn no ɛne na mede mani ɛbɛhwɛ fie mu hase na afei abusuafo mo mencha yɛba bɛhwɛ adisua mu no mayomu ɛde akyerɛm but ansa na no mamemfa aseda emu ɔden fa ma 3ABN Ghana TV ɛna afei Hope TV Ghana saa adwuma ko mienu yi ɛfa saa adwumade yi ɛde kɔwiase afana nyara sabe ebinom ɛbɔ nsɛm bi a ɛmfa nkwagye emre nipa dahu ɛwɔ wiase afana nyara saa adwuma ko mienu yi de onyankopɔn adwuma nko a ɛna ɔmo fa ɛbɔ dawuro ɛde kyerɛ amansa nyara ne santi yesa musikasɛm no sɛ no mbemiamia ɔmo mfidie mu no ɛtaa yɛ den kakra ankrankra ne yi ntoboa ɛde bɔ ɔmo sɛ wotie yɛn wo hwɛ yɛn na sɛ wɔ mmoa bi a de bɔ saa adwuma ko mienu yi a bɛhwɛ yɛn foni na ne bon sɛ wɔn numbers egu hɔ no fa na frɛ obɛgye wo so kakra bi a obetumi no na ade aboa sɛ adwuma ko yi onyankopɔn so ɛnam saa so ɛbɛhyira wo paa ɛyie sɛ ndɛn so na the first time I will share yɛn wɔ YouTube nso na subscribe to your channel na patro subscribe to your channel no na afei wi a fa wonsa mi adoma no so ɛkyerɛ sɛ yɛyɛ saa adwumadie yɛ a wɔn so wonsa bɛka bi wonsa ka bi a na wɔn so awɔ so akwa obi ma wie ne saa de a ɛnde na mede mani ɛbɛhwɛ efie ase na afei abusafo ɛwɔ ase ma yi ɔmo ɛde akyerɛ mo media mo somfo Bismarck Mensa ɛnɛ yɛwɔ adom me wɔ abusiafo bi wɔ ha sɛ me yi ɔmo ɛkyerɛ Elder Hansen Asamoah ɛka me ho ha se Elder Hansen dem sɛ de bia da ne na ɛwɔ agofra ma so ayɛbɔ saa ball yi Elder Hans yɛmo akwa great me da se na me ko manuma sister Agnes Tete so na to no wura yere Agnes Tete sister ge yɛmo akwa ba great me da se and then so what me aba ha se great me come anymore and me wo Australia ni sonko kra am say on my side show we so da this is the first time ye nyan we show is we nipa bia odimu pass o hwe me da kwantwefo so mu a in fact wa koye kokomoти bia mfa say wo san ho bopo a enye ye manigi pay say and manya sa nipa sonko yi e wa say because na yenim okwan ye befa so a ye benya no hwe so ba nyankopon wo ye adwuma nwa kwan so na fa okwan bi so e de sa nipa ya ba be ka ye ho wa hase ande ne no ba be sa hwe e pastor Josiah Osei Chum pastor Osei Chum say mu amu wo Ghana de mu atene nka bebre so wo hwe South Central Ghana Conference SCGC personal ministry on a personal ministry director e ho no so as say Sabbath school director so e ho no and na fe so Adventist men so osan edi omanim e wo sa conference no sa na wo sa ba AMR so a o sa di mu akotene pa and na fe so wo hwe osaye pastor Pinia owo Bomso church in fact on na pastor Pinia osa owo Bomso church wadi djuma bebre wo Ghana and oba London so wa bedi djuma bebre e wo yasafu yi mu na nenso yenso ya privilege amande pastor Osechum eka ye ho wa sentina pastor ye mu akwaba Imagine so. Yeah, the sepas what me are Japan na woni abafi mu hase a won so mo an wonim die opese ode betaye djumade achi ya de wase pa finso yesa gina London Ghana asafu mu krampo so da wase djumade so no a oba asafu mu anase oba for the few weeks a wabedi no wase no se na ode nchechira ode ya famu no in fact ya ni so pa enti we say we last match awobo na fe wa krabisiafo na dia konti ade no se aduanu dia last one no yeah in fact bibi betom krampo yi ni free no wa to dia because one person obejan ho enti last one ta na the party ye ni achese ende owo hase ye mo akwaba great me ko manimu a openi enso you be this is the first time on so eba show nti na de manya first time for me nu a omunyina ewo show scenes and bibia so ye first nso a ya na emu ode yi great and me wo Hayford Boachi ano enso eka me ho ase when Hayford ye mo akwaba medase se munyina and no ye to nsafra munyina mo de odo abo odom se mfa adisua se embre adisua fo ene na mawie ne saade a abusuafo ba bia obia no ahobrase mu si utrase na mema Openi Hansen and two additional show body ansa adofo mo maye mo mpaye yene ja osro ensabo akwanyame a wode wasem
ebu wiase na wonam asɛm no so ɛde kura wiase mu na wode asɛm koro ya ma yɛn sɛ yɛne wiase nkyɛ yɛda wase akwanya a wode ama yɛn yi yɛsrɛw ma nsɛm a yɛbɛka no ɛmfiri wo awurade na ɛnyɛ ho kronkron na kwankyerɛ a ɛde ma tiefuo biara a obetie yɛn na yɛn kasa nso ayɛ mu adwuma yɛsrɛw bɛkyerɛkyerɛ yɛn nsɛm mu na ma yɛn te wasɛm ase wɔ Yesu din mu nti amen amen and na ya wie ne saade a yɛbɛkɔ yɛn adusua enum sɛ medi kankan no ɛnɛ no yɛduru adusua to so ensia ɔse the enemy within and also tamfo a or your move. Now, last week was a very powerful lesson. For last 2 weeks, and the last week edition was to answer a certain particular, specific question. Na ayeni pa juni mukesreni say onyankopon awo yo do na ntokwa nyina Israelfo ya kudie nyina ne omo ye nyina nyankopon yi ne tachire na omu kunkun krofo je asasi. But 2 weeks ago edition I unlock the reason why, the reason behind niema na esi se okun bi krampo wo ho a edi kan ko so wosoro ho nsunsanso na ye hunu wo asase iso na onyankopon so nye ne tirimu pon so da se obese nipa na emom obese boni ubi ade ho bebata boni bia no ose boni a won so ye den won so bebata the same way na ye twen ye agenkopa Yesu Kristo oba no obese boni obi bi ode no ho bebata boni bia no ose boni a won so be den ye bese obi nti nye nyankopon etimfa de we hu ya to the point say nyankopon krampo kache Israel for say omuduru baabia na omu offer peace first as omu negotiate so omu sachiro omu adwen no mbe ye omu de they shouldn't touch them, but then so man ye na so abosonsum no mbe di akire dia and they should destroy them. So enye nyankopon ye unlock that aspect of ye lesson. This week no ye share the enemy within say or the see so no wo hwehwe we the aniema ye ba be face no Israel for na nkasa ye hwese omo how ene omo challenge omo amani hu ne ayini nyina no na nye challenger omo asraban na chi ne mu na ye ohawa omu a omu enti ye be hwese ne saade we sitie ne ekofa baaye na fenso ya reduce no abaye nso ya tetena mu ane ye Kristo yes amre ne hu adusua poten betumi asua free sa adusua a ye ba beko emu yendi kanhwe yenka abosem no ose ewo Jeremiah chapter 17 verse 10. Jeremiah chapter 17 verse 10. Jeremiah chapter 17 verse 10. Sister age so aye kradwa me erade na me hwehwe adwene mu na me so akoma me hwe na me ma obiara se de na kwantie se de ne ne ye abanotie. Amen. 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 Great. Good. Yen addition was okwan you so the first time of the history of that generation we no na afi na omo ba besua ade se sa nyankopon wandi na hyede so a there is a repercussion and odi na hyede so a ewo nkunimdie that's the first time omo ba besua sa addition no. The first time omo ba be hu se sa omo ahoden anase nkunimdie omo di nyina na njira omo ahoden so na ejina sutie a omo yema onyankopon nenso se wanye sa sutie no a ehun sunsunsan so obeba the first time as a generation we no omo ba besua ehun addition no yendi kan na fe yenhwe ose breach of the covenant ose obu apam no so se ne apam no na etesen na hwan ne bu apam no so na ehun asem etesen. First of all, the whole of Joshua chapter 7 and ye babeshe. But yentimi kan the whole of Joshua chapter 7 no, but ye nim emunsem ebebre. Tamwa na oma konka Jericho awie. Na omoti Jericho. Na fe Joshua esuma nsrafo se omunko krukitu bia na ye friend I. Now omunko survey because now it has been their strategy say before ombeko every military ayinubiano omunko survey no mahwe ehon nom the reporter ba na fi omonhu say ombetimi nti omko yes survey no omobai no ombeka che Joshua say well Joshua nkofo we de omo ye nkofo kitua bi nti we don't need to send our 30,000 soldiers there. You soldiers bear 3,000 people no monko because omo ye krukitua bi na like omonko finish omo no mombrasisi anti Joshua yes ade no ema omukoye in fact omukoye no birimu a ayefo birimu omo pam omo sa ba omo achi no sa defeat no Joshua nwanwa
Emma like Omantia said that. Well, I feel near be mu my why the whole of chapter 7 no and so say story a ewo hono no. I feel near be call Joshua chapter 7 verse 1. Now if you read akan 11 verse 15 11 to 15 no yenhwe asama ewo ho. Verse 1. Na Israel fone to Israel no ho imra na Sarah basabedi ba kame ba akan a wo free Juda abusuakuo mu no fa Israel no bi na Irade bufu Israel fono patana menko verse recall 11 to 10 to 15. Verse 11. Israel ayebone watoma pama meshe won ho imra no nso na wafa Israel no bi nso na wabokro no nso na wasiso nso na wadi asi won ademu nso na Israel for no intimi inyina won atamfo anim won etri na obedwane atre won atamfo efise waye Israel me nkoso me nimu echi gise muyi Israel no efremu mu so we ti oman no ho naka se munya mu ho kronkron nsie ochina na se Erade Israel Nyankopon sie ni Israel wo mumu Israel ntumi inyina watamfo anim kosi se mubeyi Israel no afri mumu enti anopa wonfa mu impinchai musiako na busiako Erade betre no ntwe impini musia na ebusia Erade betre no ntwe impini efie na efie Erade betre no merima ntwe impini maako verse 15 na de obechi no Israel no hono onfa oja enhye no ne de owo nyina se wato Erade ntam na waye nkwasiade Israel mu amen. Amen. Great. Pastor, mama fan chance in free so eje ne kofa asade de baye nim Israel fo nkunim di akese omudi ye kro kitikete ai ne kofa de omkodi nkubu eyeden obu Awurade apam so asem bisa no nyi ano preko penu. That's right. Na Awurade apam so obu ye ne se obi uwo mumu na oye sa abone no se ne o ma ye story no. Oma Joshua chapter 7 no so akenkan ni tie wa mu no uti ye kan di ha no ate okon ba ai fo ni Israel fo akwantu mu fo no ntokwa bi. That's right. Omni Jericho akon first we bubu omni himfunum akon enkro ni nyina be yo modia. That's right. Gibeon fo nso aba be patches yesuro mo tie pese mo mfia nka mo ho. That's right. Afi hwan bi o na de koba ni se omdo moto omoso den se na omko Jericho kun no na Nyankopon ka kire se no ma ya mo betu ni nyina ye hyirade obeso kan se ya kronkron ne na kun we die me na me die animu mo mfa bibia ye no Nyankopon ka se mbisia ya na opeso de kire se mo betie mi ana me hwe mo no kredi o me ne mo ntem oman mu ni nyina tie Nyankopon ba efie ba akopɛ maame kenka asem na de ha me pa ne se ye bodi ase da hansen ne ba da hansen eba kwadwo eba yes sa ye bodi no enti che se emfa me hu ni ba bia ade bia tu obi wo fie no okasa emfa ho a da bia be kwa na be fa wo ho. That's right. Enti yebobodi sa de ka ho no mo nka ho kura na asem no kokoye se omo ko ekun no so no omo ambusa Awurade ntom de me ayakwa di Jericho so yakwa di himfunum so na when we say kroketu abi o ye betumi wom anuanum no ma di sa no Nyankopon pese o ka kire nse sem mokwatimi a muntumi nyahwi enti abrabo mu no me nyi Awurade nsi nchen ne nkase ye betumi na verse 11 na Onyankopon de asem bi to wa na ode nso esasem bi bia so sane ma me kenka ma no o se nso Israel ye we nso Israel bokro no nso o kan sa be ko be mprebe num okay ensem o kan ni nyina no de si nsem ni sudua amo manfo nati emu se ni emu da hofa na mpa nso no
okeka ne nsem nyina si ye no na de akwakọ wie ni se obi wo mumu adiboni but o twen se nka o beka se munkotwe o maso emomu no o se munyina emusia enko boss se emusia ku bi Juda Benjamin munsia nanka o se oyi ne ho ba se mepamcho me na maye weyi o me bonni nti na me manfo akohuna mane enti mesre sani Jonah kan no osme me bonni nti na po aso chibo munyimi ntopo no mu se yekumi nko a ejimi se onwa akabenya asumdwie adesua no maye oni se onipa be bia ofra no adesua no maye oni se wonya nkonam o ubebu nso ya nkonam ba asem maaye a wo ya nkonam na sasem bade a ofra domu sani adesua no kọ nanim ebe kire no adesua no maye oni se atomre bi na so bi waso dem no oye bibi oso mi ana me ya ma de fa ho ben a oboa ewo boni e ba nkurankure so asotwe ene o de ba emusuakuo no so ene e o de ba woni ofie nko aso na we de ye na ekoba no na ema enkoma eka ne yire ne ma no nko a ne mo na ekoba ma enkro woni mi se ekan ne ma no so nyina ti se onyankopon se mi emfa bibia ebeda o ma ni nyina adwene mu etu odi sika dame no baaye no na nka o se ma me ka se mi wura na de nyankopon ka se emfa no wakofa ba mi wura fa ko that's right na de asem beba but ma mi so hu no na ni gye ho fi se ni wura de adwapade aba se na no mi di akire asem no ne se so obi pomodin se obebu onyame anum asem so a ni efiri mu be na onyame ani hunu bibia nti moma ye nye saad nti adisha no kwa wie no se akwan be na nipakuo nyina betumi afaso ehunu amane efiri nipakuo no mu ankrankre bi ne ye boni bi ho enhweso ro ben na ubetumi adwene ho na sei na esika enipakuo no me katrem se landing Ghana se nipa ba ko pe bi boni asafuna anka ne yi a ne dodo ho na ma ofa no di na ye nhweso boni masafo no a asafo no betimi ehuna manimfie bebre mompa ibo nko nyame anim na esense mompa ibo nko nyame anim so hawa ne betkoso aso asafo no enti ye kan se e kan ne nya ne boni na so nanka enkrofo yire no mu a o ma ye akunafo bebrebe nanka ade na wo se kan because yekumom kru no be nipa be 35 yekum nipa be 35 ewo mumu eye mema nkwan so yekum wom obi a wayire wo ma ade no e kan boni akọ anso ne fie nkwa na dia werehua be dua efie dua sanum ebisuwe enti agade meka kusini se woni nyankopon namwa eya kokua mu aka so oho na pete mu nso oho Ewurade nhyira. Amen. Great. Pastor abie ade nanimu atweye ma yehu boni a omuye ya obubusa afi yen deal with Akan ankasa how a procedure process omudi elect omudi Akan ebaye na afi ne etoa so yen deal with it ankasa. Now substantive issue no Joshua chapter 7:16 to 19 sister age say why crowd ayenko na yen hwese ne procedure na ye okan yo mofa so nyame se omomfa so no muyim ana Joshua sorry anopahema na wodi Israel pinchan abusianko na wachire Yuda abusianko na wodi Yuda musia pinchan na wachire Zarafo abusia na wodi Zarafo abusia mu mmarima pinchan maako na wachire Zabdi na wodi nifie Marima pinchan maako na wachire Sarah Basabdi ba kame ba Akan a ofiri Yuda abusiamu. Verse 19 na Joshua kacha Akan se meba fani monyamba Ewurade Israel Nyankopon na dinuni na kachire me ede na woyeye insi me so. Amen. Amen. Well, Hayford my membra say yen share procedure my fasi tribe Judah clan Zerah family Zebedee one by one Akan. Yo, the procedure of fast omudi saying. Yo, Mr. Bismarck Medase. Say ye share addition na obusa yen say
saa okwan a Joshua efa so no den na eka fa onyankopon ene akan enso so eho on say we solemn investigation. That's right. Nyankopon edi dwuma said ye be ya benya nipa waye bone nipa wa ma Israel enkugo aba no na arehosem ne say ye pebibia kan fa Nyankopon ho ade we ekire Nyankopon na dom na humobro wo ese nipa ye mfonsuo mu no ohwehwe say ye be sakira ya adwen. That's right. De ne ye be kan so afa ekan ho Ekan ebra Israel for kwa kono mu dinkugo mu do mu na mu America esen aba no nim say this is not normal. Something wrong has happened. The esino so nim say me na maye. Enti ho nan ko betumi apam no aka say e na maye. Enti no de wo hawa eti sei aba Israel so. O kana no tumu. Ebra Joshua ni Israel panyimfo nyina ko butu form no mu di anwa gugu wo mu atifina wo mu sofro Nyankopon de enti na wo say Israel timi dane nani e de kire na tamfo no ye no so akan ye ben wo huye wanya hwe amfa ho na nko betimi aka ne bone no ho nso so wanka bio senka ya nwumre na Nyankopon de ama ne bono baaye se obi aye bone a akan teye ade chenye ema anopa Joshua efre busua ni nyina so mumra maako ya hwehwe nipa a wadi bone no nyina na akan na ni tua wo huye wanka ne bone no oho enti we se kire Nyankopon na dom ne na humobro. That was the grace period that Nyankopon edema ekan senko ne na busua nyina ebe sakira wo madwen na pastor dikan ka mo amensantimu biem ekan na busua no kwan bia so wi anema no de call dem honom no na yire ne ma yedan a wo mu behunu wo mu susu hu ye wo mu anya de ben wo mu ankan bibia enti na adesua no edit to Korah ene Dotan ene Abiram eho ewo Numbers chapter 16 verse 23 ekopem 33 no ebra Korah ene Dotan omu ye emfonso omu sorry etia Mose no o Mose wonkwa na wonim nyame wonkwa na ode de bia nyame kasa kira o ye nyina nso ye Israel fo nyame honhom ewo ye nso ebra o how ebeba wo mu so no se wo kenkan ebusuafo amutie munya bra mun kenkan Numbers chapter 26 verse 11 Korah ono ankasa ne ma omunya nkwaje mu kra pacho ma men kan fam ma okay osinansu Korah ma die wenwu amen. Simple as that. Korah ma enwu. Why? Because omu anyina wo mu papa afa. Omu hu se die Nyankopon ehonhom wo ne so ani Mose wo no na kwankyere na wo se ye deben ye di akire. Enti de adesua kyere ne se obia se hu fonso bi ewo busua mu a ka ho asem so yo maame so yo papa ka ho asem ewum wo yo maame or yo papa wo de ani die be ma no but in a respectful manner try to speak about it anye sanes wo how no ba won so be de ben ebe ba so na emum se wo ka de a ene na so ni paba bo ode bon efo no kokko no nya de ben won sakira na adwen so sakira na adwen a wan sakira na adwen abon kokko owu ani moja no be de ben ebe gu ono ankasa na tifi okay kakra bi amesan ede soso e ha seye Joshua ne kasa meba fa ni munya manyame ahobrase kasa no e kire nyame do a wo de e kasa a kire yen enti na bi nyame ka kire obi a wote ye ne se wo temeni anopa ya emprimo akoma de na ekura ekan ensem ne se na wo wia ehrade wo nso de ne kura wonsem nyame kasa a kire wo ne se de okura mu bia no so sakira wadwen ne de a ene wa mo akwanya obenya nkwaje ama okra. All right, okay. Me that say say hey for why are there for what be I say pass up so can be na. Okay. Okay, can Proverbs chapter 20 verse 27. Proverbs 20:27 na I was Ewurade kania. Eni onipa home. Just right. Ehwehwe ye mu mpie mu hwe. Addition me person yem free we mu say ekan hu say obi enhu de oye no. Yeah. Now so Bible text we kire say onhome a na Ewurade the torch afa onipadua mu nyina kosi. That's right. Na the information abre no. That's right. Enti humi bia ehome no escan information come Ewurade. Ehu. Enti na ekan de onim so obi enhu na ascan ko. Na ascan ko tell me that's the pastor. And to pastor there is simply. Okay. But on the investigation, Mama Yen Society say as 7-day Adventist, ebia ye can the only church in the world. You proclaim say
at this point since 1844 there is something called investigative judgment. If we are see a Kenyan say adentia onyame onim bibia na oye investigation for what? But that investigative judgment, is not for God. Enye nyame nti na oye. Eye nipenti. Enu nti na ose ye na yebebu aten wo soro no. Di se na be ya yede animonyam be Nyankopon in the end of everything aka say Awurade watemu tene. Na boni bia nim na wumu atenchie nti. Since then onyame investigative no ti ana eye wadwen mu because nipa de no eye different. But onyame de ne ye odo a wode ma ye grace period. Ti se ne wode ma kan no say if you say yes, you are concrete bia ebesi so obesia ba bi maka se ne otene no. Anything he is doing is part of the same thing he see Joshua chapter 7. Okay. Inti yen nyina wa ma that grace period say yanka ye bone ama onyame anyi yen a ti say kan no when the time is up we cannot have any anu ye. Inti investigative judgment no koso ene ti say me no ebetimi age Onyankopon asem no atum mayade mo acheche mo kama ekan akwakofa ade dia ba efie abusianfo hu o makomo no atum oseye baaye omunyina eche se oyo oyire uyo kunu na ade ba fie a so ma oyire hu so ka ho asem o eto o de befa ba bia ma ade akote ba bi na won kwa wo enjoy o fie na se akoda kofa bibi ba na se nya so ka ho asem oyire niema bi on tam fam ma fie o se bisanu na hu ba bia de ni free ukunu ntamfa niema bi mafie sika bia bamu ama won tiase hwehwemu akira kwan na hu ba bia free baaye wan hwe ya na akwa eti se ekan me da wase niema bi wo ye hwa na kase bi won marketing kiti bia wo ejuma mu fati wo fa printing paper pen niema ya wo the office niema na nyina ka hu bi enti ye hwe ni ye me da wase ye na yesie hu adisi awora ye trust na ye hwe ekan kasa a friend is saying in a car Joshua and a car no the confession no yenhwe how we can reconcile this me dey na me kan baba bi mu adwene mu na me hwe say oh aka no boni o and then ka yen fine but mu ncheche mu na mu say nanka na ache nanka owo ho kwanya say nka oye ne ntem but yenhwe say na situation say na trust am describe Joshua chapter 7 19 to 21 yenhwe story na say na sitie na Joshua katra ekanse meba fani monyam Awurade Israel Nyankopon na di nuni na katra me e de na wo yeye nsibiso na aka mbo Joshua se no kre me na maye Awurade Israel Nyankopon no bone na se ni se na me yeye verse 21 me hu asade no mu senia ngusuo fefe bi ni dwete nwetabna ahenu eni sika da me baako a anu si enwitabna aduonum na mani bre na me fai na hwe ehye me femine mintomadan mu na dwete no wo ase amen yes opening hands yen hwe we say it is symphony we to say me da say em say is Veronica says a continuum ifri baby na eko baby na o hwe story no say ne osofo hwe ase say ne enua Hayford esi ekire ekan bone no a ne baby a bedru ya em say see a o kan is very important say anka nipa di nyame so say nka 1 John 1 na ye kan bone kira o ye nokwafo ne tin ni say o de be cheye na wate ye ho afri ne ntine ho ba ye nkai say in Numbers 15 no waka say obia before the day of atonement obia osofu paninu be wura asori konkrom bia apie na onka ne bone no the grace period then the person will be cut off. That's right. At that time Achan eka omine ho no yenka say story na ye kan nyina no omudru pukoko no ano no maybe na yamu Achan because no can second generation no ebia na yawo no so no ye ketua onkai but Jordan dey okai whatever God has done okai ne nyame man na no omudie no na Achan edibi okai mira Mose owo na ode pomabo we no mu no onyame amfa nche no se ne Mose ye nyina chi Onyankopon oman ni nyina nim ka se wu nkoduru no a Mose ewu okwan so no okai ne ye kenkan se see about Korah na ne mei na Achan wo ho he knew se Korah ewu a ne ma enya nkwa because omo ka se tia Mose no matter how it was no
Achan knew. Nemra mudru hona Yankopon ebe kachire wo mo se baabi amukui. Obi bia ode ne nsa beka ehirade bi wo Jericho na obefa bi no. Ye betwa no, it was on a big ambiguous statement. A categorical statement said near obefa bi no. Emu da hotrodo say ye betwa na firi ne man mu. Eti yentie Achan confession no. Na yenhwa de enfam toto ye ho e. Achan yenu ahi for the mayati ase say he had all the opportunity in the world within those preparatory time no say ode beka ne bone omo ye nyina wanka o but emra tontonu ba ya be bo no that time no whether obeka bone no won kan it has come to you eyewa eti afei de obeka but esi ye hunu say Ellen White writes in Patriarchs and Prophets say enya ahunu pamu ena ode kan bone no eye chi ayache no he had no choice. Exactly, me that's the word. Akopim choice be any ho afedi obeka. Ye nyina etu ye wo fie o. Me yira bena oduru ba bia obisa question na obisa in such a way say you don't have an answer. Say enro anwumre. Akate say enro anwumre we question we the question we o tie bi onu abeya. O misa say ye na ye you know bia udware anadwena na wenware say enro anwumre wenware meboa. You because all kasa nobody can inspect sapo no. We inspect towel no. Wa hwe o pattern of adware no. We who say enti no we can try almost evidence no ba. For Achan no there was no way obetime yi ne ho anu ntina oh yes sir. But yamra the substantive issue. That's all. You see when God gave the 10 commandments see a share so say obi ama bibi in a close thing ano no the most important part. That's right. So we have 10 commandments na ne edikan a the sealing na edikan no den enye nyame foforo enka me ho. Yeah. Ne etwafo a esili eto ho so ema kwan koto ho no emma wani embere. These two are tied in to worship. Okay. Or some the moment ya wani be bere ade bia no mransam kono na aka ni nyina is out. Because anibere me di ewu anibere me yebokro no anibere me ye etimi ekose ya wade anibere ema yetimi esto homeda because ebi kura ye nibiri sikanti na ye koye adwuma homeda anibere ma ye di nyame din nsi bia anka nyesi ye die anibere ama ye images bi som no anibere ama ye sum nyame foforo enti on first and the last commandment no emma wani mmere no but Achan all your is again pa just I can be mama Achan confession no verse 21 no 7:21 asade ni mu senia engusuo fefe enti gina ho mama the first thing is seeing it me hunu say engusuo fefe bi wo ho ne dwitabna hanu good ne sika da me ba ko anu si dwitabna duonum good na mani bre very good enti ohunu yi na o assess ade in the value ehunu how a ebe boa no wona setena mu minim wadu o ni hu ka nyina tu but time wana mote ntomadan no mu a mo kokon no min hu ka na ode gold no kora kwa akotu ode ko gold board minim ne na ode koye for that one no you see when we liberate me here no more fire nyina de ko sie efamu no there was nowhere na a value at the time for him min hu ne na ode be ye apart from say ye be gege dia isika ntwie ba enti ohunu ye na nani bre e no ye den na me fine no until there is a progression. Psalm 1 verse 1 enhira ne ne onyina no owie no ontena na afei de onkamu on progression no ohunu yi na osusu yi nani bre na o ye den fine. 1 John chapter 2 15 to 17 osimu no wiase ana normal ewo wiase the first one ni edika say ni ewo wiase nyina ye aniwa akono uhunu anything we see na ye aniwa akono na eye den asitene mu ahohoa ene honam akono that is assessing that say ebeboa wo ene asitene mu ahohoa when you get it on your gold silver and normal no ene say tunic ne sha in the end no ye kese Achan is now a rich man and na yesu 2 yefo Luke chapter 12 say monhwa mo hu ye 12:15 monhwa mo hu ye ewo
ani bre ho na enye ne nipa nya amana busuo no emu na ne nkwaje wo. You see, all these are things that yeni but Sabbath school no ana adesua no ma yen say of all boni ekoso nyina no ani bebre ye na yen tanka ho asem because bibia intrinsic in people. Obi ko boy adwaman dia yehu ne ntem, obi ko di egu a yebehunu, but ani bebre ye eno ade obonsam free soro baaye no eno na esese ye hye ne tie nyina no yen hwe Akan die so say why would you even see and get it abra nyame aka se memfa okay na ye nyina so ye fa that is what we do most of the time ye nyina ye kwambo ni bi exactly nyame aka nema bi explicitly e what was most so you say ye be nyame hu ye mmobo ye to aso the door of hope and that swap no yen share ye to aso yen share Joshua chapter 8 verse 1 to 3 yen fancy 3 no Joshua chapter 8 verse 1 to 3 no na radi kachire Joshua saying suro na mawakumentu fa akufo dom no nyina ka wo ho na sori froko ai hwe medi ai hene ne man ani ni nkro ni nasasi ma hye wo nsa na yo ai ani ni hene sadie uyo Yeriko ani ni hene no emu asade ni emwa enko na momfom emfa fa atefo ma wonkote kuro no akiri emawo. Amen. Great. So this is after Akan. There's a cleansing. Yeah, we Akan. Yeah, sure. This tage again na yehui samfoni we no etese nche say they are going back to baby omudwane omonai mo no. Ehonom no afi je ni hu no ho. Me that's a Bismarck. Ni that's up no. Afi de enkugo no eba bedane enkonim de eba de na say enkugo ya na eya reho omaya kese mpomoti me ekum na sa o my kiti we ni part 36 ewu kwa enti eye den na eba bedane eni that's opa e de ama Israel for no na osi yawe na oye Israel nyankopon a wodi omanim na I for the first no omo ye omo hu se ase omo di nkugo na afedi omo ye se de omo twe omo hu no na mo nya akwan de ebe kum Israel for no enti Erade ka kire Joshua se won fa emema no 30,000 na se omo kwa omo ye omo hu ti se omo edifiti ebi nte na ebi man kro no enti omo hu se omo for ni be di omo chi a no ma kokro no e de oja kotum no ma hye nti iPhone no mo strategy na mo fa ne first na no mo da se krom but Israel phone no mo tie onyame ni instruction no onyame beka na no mo ye nti sometimes ye Christopher obon sam e bi onya e wo kwan bi so a obesa person obeba obiem but se nyame ma ye ni da ho ne esre Erade a obehu se na obeba no ya divert nti se gon sa na media oba onyame ho se dwaman ya e bi amaja to matwem ho hwem nti o menyam biem nti onyankopon na o kire Joshua se ne ebe ya omobeko se Joshua no masa ne seko ni so na zade ni bosi na enche na nya ade e de ku na ye bibia yeti se ahemfo mo maso yeti se ni scepter like bibisa enti eno na Joshua maso bana obese o kire se onyankopon ankasa na odi nkunima ti se nia odi nkunima Mose e wo Red Sea hono na Joshua krampo boa ne wo omutwa Jordan no sa onyankopon no a na oboa ma sa ntoko omutimi di nkunim enti minu mi no ye Christopher se bedi nkunim age se de ho to Erade so ne eto omono ebi betimi ato ye ne basi ebedi nkunim age se ye de ho to Erade so ntina ne so ne ka kire se Joshua ni gidi a onyaye eni siti a okoso di ye ma Erade no eni na de se nkunim de ne bae enti me ne wo se ye so ma Erade na ye gidi hinhima ene ye koya na se ye bae na sa so brache na de bia se ye be ya enia ensi ye enti Joshua onya gidie na onya sitie na nkunimdie bae second time na mo ne I4 kokunya me no mienu so si gina ye gidie mu na esre nyame na etimi ye sitie mana
yes so ebe si ye asase so po ye hu so a osho kena no ye be kwa kodida hensada yo me da say sister age why are there pass wa cheche musa ma afi yen hwe ne di awie na afi yen sorry yen addition say witness to God's power onyankopon tumi ho adanse well yen go back to Joshua chapter 7 6 to 9 no yen hwe nsem potitiri bi a wa tro no or titru no verse 9 no na afi yen hwe se ne bitimi ye be kire ne ma bi ase wo ho no Joshua chapter 7 6 to 9 na Joshua sinsane kadi mu yes na wode nanim butu fam Awurade adaka no anim kosi anwumre ono ene Israel mpanyimfo na wode dotie egugu won etifi na Joshua ka se Awurade Nyankopɔn adenti ena wode oman yi twa Jordan se wode yen we behye Amorifo ensa na wase yen yenimu a anka ye penetna Jordan eja ho a wo chewnie Awurade se Israel adane won akiri akire won atamfo yi edien ena menka na Canaanfo ne asase sofuo nyina bete na wabetwa yen ho ahia na watwa yen din afri asase so na edien ena obeyo oman edien na obeyo aman ama wudin kese no amen good yan share Joshua the initial reaction we say no ye hu ne say na Joshua si react ye hwe osumun hihye ya ye nti ase say yo opani mi jimidi say adesua no aye story a but awrehum na ohwe sania onyankopon tumi hu adanse a okay no amama mu fo no onyankopon ampese enka ni manfo bi mesaya o musa o ana monka so se maninyi obonifuo ewuo de mo se nko besakra na dwin oko 2 Peter 3:9 o se Awurade nche ne bohye ho se de binum su seche ne mo ma ne bojo chema mo ompeso obi abayira ne mo onyina ba adwensa kire mu enti okun a ekoso nyame nkrofo yi ani amama mufuo yi mu a omo se no eno kire wiase awie de ebesie all right boni a ebefiri hokra ami nyankopon nkrofo nyafa ahodie omanfo no Israelfo clear omu nyina no omma no omnsase ne no ma nkwa omu ni nyina no ne akoye se Satan ebesi Yesu nkwaje bi a obaji wiase eho kwan enti so omu emfiri kwan no mu a Yesu nkwaje ntimi ma ana himfo wenum nyina nso nhihye nso omu so beto hye Yesu nkrofo so no ase so okum Israel man free ho a nka yenya David kayema menya Joseph kayenya Mary na kabenya Awurade Yesu enka ni nyina atwa mu koy na enti no Nyankopon nkrofo peso di enkwaje form so ba no aseda asisi omse ombetinye agina na boshe na ba mewiase nyina na mo nkrofo kuo ketua bi a Satan ne se kam so mo emesi kwan no na wo se Awurade yi omu free kwan no mu enu nti onyame ma o makwanya na nka mama mufuo no ko bet Easter som no Isabeko no ko mo so ba be ye Gibeon fo no die ni bia ye pa cho ye be som mo sa mamo mfa mo sankan yen yesu ye hu Nyankopon so ye Nyankopon onim se sa na Rahab kan o se am mo hu ato yen so na yen kra ni ye mu biu esan se ya tiste onyame di matwa pokoko afede no ntumi nya biu na nko mo so betumi aisa na Onyankopon bra o ma Israel betra Canaan no o kan o ba bi se o man na mu yenye nuri na so mu nye dura mema mako na sabri ya ye kan de na o man na mu ye na du enti addition ko so kire nse kasa bia Israel fo bi su kan no da no sanke atimizima ke didi amyame no anyo adijene ani ya wienam yenam kukuo hu no Exodus 16:3 no yes Joshua so be can be the same thing okay me am see me yes me kan kwano anu na me kan Sabbath school kra me am see me onyame enipa no so kasem kro ye bi so Onyankopon nti kenya ya na ke ti Jordan eja na nka wa ya mayen adan wa be fa ya ba se o ba be kunkum ye o be man krofo ato ya nso were ya so ko na wiye no o san yi nyame aye se be ya o man so
ɛno ahohora bi ma na wiase nyina bi nso woyɛ nyame no enti yɛ ka ya kwesi sɛ ɛnoɔma a yɛhunu ɛne noɔma a yɛtie nyinaa mu no mom yɛnwerɛ mfi sɛ nyame a yɛabɔ ne din sɛ yɛn titiriw yɛyɛ nwoma wei wɔ yɛn Sabbath school na yɛsua no yɛnyi ntom sɛ nyame a yɛsua no ho adeɛ no wɔyɛ nyame kan na deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ bia nso otumi yɛ ɛna ɛma yɛma ehu mmɔyɛ mie ano nkɛse no sɛ yɛho hia bere mu ɛna ɔsɛ yɛkyerɛ sɛ yɛnim nyame ɛnyɛ bere a yɛwɔ asomdwie ɛna te sɛ ɔno ɔyere teɛ ɛmena ɔno aduane ma wodie na ɔyɛ nnoɔma bi ma na aka sɛ ɔmedɔw ɛmena wo kuru tɔ ntama ne nnoɔma pɛ me kuru deɛ mten so amasɔre ɔfom wo kakra bi wontumi mfa nkyɛ na kyerɛ sɛ ɔdɔ no woboa na yɛano na ade kae ɛberɛ a ɔsɛ ɔkyerɛ dɔ no ɛyɛ ahohia bere mu enti Joshua ɛberɛ na ɔsɛ ɔkyerɛ sɛ ɔnim Nyankopɔn no na nyɛ sɛ mwe na nkɔ so ɔka ɛnkɔma ahohia bere yi no na Joshua kɔ so ka sɛ me Nyankopɔn megyim de sɛ biribi asi na wo deɛ wonte saa na yɛnim sɛ ɔbɛgye yɛn yɛda so twere wo ɛdɛn ne yɛnyɛ Awurade Israel amen great yɛde adesua no ebesi ase next week no na yɛde next week but ma Hayford kwan na finally no wa afutu ben na de bɛma atiefo wa adesua ya yi Sabbath mark me that papa sɛ mo afutu bi de bɛma atiefo a ɛyɛ fa akan ne bɔne no ɛho na nka wo akwanya ɛsɛ wɔ sachira na adwen ntempa nanso wɔtwentwɛn so a kodru ebra afei de ɔkan ne bɔne no de nanso so na grace period no ɛtoa yɛ dɛbɛn atwa akoye bibi te sɛ Muslim fo akodi Israel fo akya no makodru pokoko no mu kasa afei de enwane mfiri Israel fo anim fese Nyankopɔn ko ama wɔn nanso baabi a no madru journey of no return yɛsan yɛ akyi a ɛnyɛ biem enti wɔ se yɛ ahwɛ yie pa the second thing a metumi asan ka biem ne sɛ bibia yɛyɛ ne yɛhu sɛ Nyankopɔn na nitua ohun de yɛyɛ nyinaa enti bia bɛyɛ adwen sɛ ɔde sie nipa nanso so Nyankopɔn de wɔhwɛ akoma no mu na ohun de ɛkɔ so nyinaa nyame nhyira yɛ na dom nti amen for yɛbɛda mo ase adesua no ayɛ kama next week sia yɛbiom yɛde ne ɛtɔ so nson no ɛde ɛbɛbrɛ mo katoani na afei me ma sister age hyira so ɛmae Church for penny that was sentence one by church, yes, I can want them. Yes, was a way mobile. And if I have a new from soon to we mobile near bonnet to me to nay, yes, manufacture a brano, now with me their chair, the near tea phone and we mobile, managing from soon to now see a strong one out the better. How about fire cover yes to do, Amen. Amen.